Yoo, ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mema mo akɔ aba wɔ Ananse School mu ha. Me din de Rocky Nana Marfo. Bɛyɛ abosome mmiɛnsa ni, ɛrekɔ abosome mmiɛnsa a mede abɛbu adesua a na ɛtɔ so nson no brɛɛ wo a memfaa bi mu mmaeɛ. Momfa nkyɛ me, ɛyɛ nneɛma bebree na ɛsisii me kwan, nsɛm bebree. Na ahwɛfoɔ no bi nso afrɛ me abisa sɛdeɛ me ho teɛ, deɛn na ɛbaeɛ nti a mentumi mfa ɛbɛ no bi mma. Ebi nso afrɛ bɔ abɔ me kwaadu sɛ baako, ɔsɛ ɛbɛ bi a mebuiɛ, mede dompe kwaterekwa buu bɛ a na ɛyɛ abɛbu adesua a na ɛdi kan no. Ɛyɛ ɛyɛ aserewa ɛbɛ no. Ɛna mmienu nso so wɔ abɛbu adesua a na ɛwɔ ɛtɔ so nson no a ɛyɛ tɔntɔnte no. Baako yɛ ɛberɛ a yɛkekare fie ɛna baako nso mede tentene buu bɛ. Na mɛba abɛkyerɛ ne nyinaa mu ɛda ɛsɛ no, da ɛsɛ mu no mɛba abɛkyerɛ ne nyinaa mu, mɛyiyi no mmaako mmaako, mɛtutu agu hɔ na mahyehyɛ ma obiara ate aseɛ sɛdeɛ bɛ no ɛteɛ, sɛdeɛ mebuu no no, saa pɛpɛɛpɛ, mfomsoɔ biara nnim. Na ebi nso afrɛ abusa me sɛ, matu duro asa anaa? A, me, Brekete Ayom Nana Marfo, me bɛ ne nyansa ɛ, ɛbɛ no, ɛtae me tirim pa ara sɛ ohuruiɛ ne mogya. Ohuruiɛ tirim ne mogya, ɛhɔnom mogya mpa hɔ da. Ɛna ɛtaa m'ano nso so sɛ ɔprɛmire ano borɔ. Ɛnnɛ, abɛbu adesua a mede brɛɛ wo no yɛ abɛbu adesua a ɛtɔ so nwɔtwe. Na mommea nkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ adeɛ a ɛhɔ gya soɔ. Ɛwiɛ, ɛnnɛ ɛbɛ a mede rebrɛ woɔ yɛ ɛyɛ akodie anaasɛ akodie na ɛma ɛserɛ mu sɛe goro atɛkyɛ. Yɛka sɛ akodie a na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ deɛn? Yɛse obi redi aku. Makyerɛ asɛm wei mu da. Asɛm asɛm wei makyerɛ da. Sɛ sɛ obi redi aku a, na ɛyɛ sɛ ɔwɔ ahokyerɛ mu, ɔwɔ ahohiahia mu, ɔrebrɛ na aku no. Nti obi redi aku. Nti ɛgyina asɛm a woreka no so. Nti seesei ɛyɛ akodie. Nti akodie ho asɛm na yɛreka no. Akodie. Ɛna yɛka ɛserɛ mu sɛe nso a, ɔne hwan? Ɛserɛ mu sɛe yɛ gyata. Gyata, ne din baako no no, ɛsiane sɛ gyata ɛnyɛ na ɔnni Akanman mu. Nananom nim sɛ na gyata nni Akanman mu, na ɔwɔ ɛserɛ mu, ɛserɛ so hɔ nom, ɛserɛ mu nti na yɛfrɛ no ɛserɛ mu sɛe. Na ɛnyɛ sɛe sɛ bi a wasɛe, ɛyɛ ɔsɛe. Te sɛ yɛwɔ edin bebree, Akanfoɔ edin bebree a ɔ anaasɛ o, ɔ anaa o di kan. Ebi te sɛ ɔsɛe, owusu, opoku. Saa edin weinom no, sɛ wode edin foforɔ fiti aseɛ ansa na woabɔ ɛno a, na wɔn ayi afiri hɔnom. Nti akɔ akɔyɛ te sɛ memfa no sɛ Kwaku Wusu, Kwaku Sɛe. Saa edin bi saa no. Nti sɛ mobɛhwɛ a, saa edin weinom no, sɛ nipa no kɔ sukuu anaasɛ baabi saa no a, ɔkɔ ɔtwerɛ ne din wɔ krataa bi so a, ɛyɛ a na ebi a ɔsɛe di kan ba. Ɛɛ Ɔsɛe Kofi, Opoku Kwaku. Nti saa edin no, na wokɔbɔ Kwaku, Kwaku no a wobɔ Kwaku Opoku a, a na asɛ nyɛ de bebree nti na na akɔ akɔyɛ Kwaku Sɛe, wei sei Ɔsɛe Kofi, saa Kwaku Kofi Sɛe no mu no, saa na na akɔ akɔyɛ. So woahu nea merepa kyerɛ no? Nti ɛserɛ mu sɛe, na ɛkyerɛ sɛ mede o hyɛ hɔ. Nso merebɔ no sɛdeɛ mobɛte aseɛ na moahu din no. Seesei sɛ makyerɛ mu no, na moahu saa. Nti wei na ɛyɛ gyata no na ɔyɛ ɛserɛ mu sɛe no. Na na nnipa no bi de edin no fira. Sɛdeɛ wei sei, me ara me senom, abiretufoɔ, me senom abiretufoɔ, wɔn akraboa ne ɔsebɔ. Ɔsebɔ, Kurotwi amansa, etwie. Ɛsɛ ɔno nso ne din no no. Nti wei no, saa gyata wei no, ɔno deɛ ne din ankasa ankasa no ne ɛserɛ mu sɛe. Ɛbɛ no meresan abu no biom. Ɛbɛ no yɛ akodie na ɛma ɛserɛ mu sɛe goro atɛkyɛ. Na nka gyata nso deɛ nka ɔgoro atɛkyɛ sɛn? Sɛ yɛrebɔ mmoa din na yɛde abɔ biribi biribi a yɛde nim wɔn a, atɛkyɛ, yɛbɔ atɛkyɛ a ɛne aboa bi din a, aboa a ɛnim ara yɛ prɛko, boyaa. Prɛko na ɛgoro atɛkyɛ mu. Na nka ɛserɛ mu sɛe anaa gyata deɛ nka n'agoprama ne hɔ. Ɛnyɛ n'agoprama ne hɔ. Nanso ɛyɛ biribi nti, ɛyɛ ahokyerɛ na ɛma no dware atɛkyɛ. Na mereba abɛkyerɛ mu, ba abɛkyerɛ ahokyerɛ wei sei no. Ɛfiri sɛ saa ɛbɛ wei no, ɛyɛ ɛbɛ kann. Nanso nsɛm bi ama ebia wobu kyerɛ obi a, na akɔ akɔhinta nipa korɔ asɛm no na ɔnhu asɛm no nea worepa kyerɛ. Ɛfiri sɛ n'adwene ma so sɛ ɛyɛ gyata na ɛregoro atɛkyɛ. Ahwɛ koraa na n'adwene akɔ akɔba so sɛ ɛyɛ prɛko. Nso prɛko ɔgoro atɛkyɛ a, ɔde anigyeɛ na ɛgoro atɛkyɛ. Na gyata deɛ, ɔde ahokyerɛ na ɛgoro atɛkyɛ. Nti merekyerɛ mo nea ɛkɔmaa no baeɛ no. Aboa wei, obiara nim no, ɔyɛ ɔwɔ. Ne din paa yɛ ɔprɛmire. Ɔwɔ, mereba abɛyɛ biribi wɔ ha sei. Ɔwɔ ano borɔ bi wɔ hɔnom a, yɛ sɛ yɛbɛhu a, ɔto ne see, ɔto, nti ɔto ne sei, yɛ sɛ wei no mɛtumi apopa. Mayɛ no kɛseɛ kakra. Menyɛ no kɛseɛ wei. Ahaa, biribi sei. Oh, wei no monhu no yie. Fa wei. Moahu no yie. Nti ɔto, ɔto ne see, ɔto ne sɛ akwadaa ketewa, sɛdeɛ akwadaa ketewa dwonsɔ no, ɔto na akɔ akɔgu, nti ɛkɔ akɔgu gyata no ani a, ɛkɔ, ɔto gu gyata no ani a, na ɔnhu adeɛ. Nti ɔto ne bi agu n'anim, ɔto ne bi agu ne ho. Nti ɛba saa na ne ho, na ne ho yɛ ne he, na ne ho kyere no. Nti ɔde no bɛhwehwɛ hɔnom saa, nti wobɛhu na atɛkyɛ, na wakɔ akɔda atɛkyɛ mu a na kyerɛ sɛ ne ho atɔ no. Nti ɔbɛguguru atɛkyɛ no, ɔbɛhuri akɔ soro de ne ho apempem atɛkyɛ no mu ama kyerɛ sɛ wohu no a, ɛnyɛ adeɛ a nka n'agoprama ne hɔ. Nanso ahokyerɛ nti na wakɔ akɔgoro hɔnom no. So woahu nea merepa kyerɛ no? Nyi wei no mfiri hɔnom na afei mensan mmra m'akyi biom. Ɛno nti, sɛ ɛba ne saa a, baabi a wobɛtumi abu saa ɛbɛ wei, memfa nea ɛtoa so no ntoa so. Sɛ ebi a ɔbaa bi anaasɛ ɔbarima bi de ne ho akame ne ho ne ho kamfoɔ, na ebi a ɔbarima yi anaasɛ ɔbaa yi, mo deɛ mo ara monim sɛ mpanin se sɛ ɔkyerɛ wo yere yam kɔm a, na ɔkyerɛ no adwamammɔ. Enti ebi a mo mu baako, ɔbaa yi anaasɛ barima yi mu baako ɛrekyerɛ ne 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 yɔnko mpa so agorɔ, sɛ moahu nea merepa kyerɛ no. Na ebi a nea ne ho akyerɛ no, na wakɔ akɔfa sɛbe tuutuuni anaa ahyɛwoni anaasɛ ebi a sɛbe wakɔfa bɔdamfoɔ. Sɛ monim sɛ animguaseɛ, animguaseɛ nso yɛ fi. Nti wakɔ akɔgoro atɛkyɛ. Anaasɛ ebi a obi a nka ɔyɛ wei sɛ ɔdefoɔ na ɔdefo kyerɛ sɛ nea ɔwɔ no nyinaa akyire no, na afei ahokyerɛ aba. Ahokyerɛ aba a ɔntumi nkɔ nkɔbisa obiara sika. Nti nea ɛbɛkɔ akɔyɛ ne sɛ ebi a ɔbɛkɔ akɔ akɔwie adeɛ anaasɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ adwuma bi a nka ɛmfata no sɛneɛ ɔgu ne ho fi ɛsɛ wakɔ akɔgoro atɛkyɛ. Nanso sɛnea ebi a sikani deɛ a mereka yi, mpanin se ɔsono fɔn nanso ne kɛseɛ nti yɛnhu. Na wakɔ akɔyɛ ebi adwuma a ɛmfata. Nti ɛba ne saa na sɛ ebi obi hu a owura yi nti ɔka a ɔse oh ɛkodie ɛna ma ɛserɛ mu sɛe ɛgoro atɛkyɛ. Nti ɛbɛ no ɛnie, ɛkodie na ɛma ɛserɛ mu sɛe ɛgoro atɛkyɛ. Ɛbɛ wei, wobɛdwene sɛ bi a nananom ɛbɛ, nso ɛyɛ me ara brɛkɛtɛ ayom Nana Maafo, me na mebaa. Akoa bi frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ mesɔre a mese meyɛ bɛɛbɛɛbɛ no, ɛbɛ no ɛyɛ nananom deɛ o. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ saa berɛ yi a abɛɛfo nimdeɛ ne mfidie ahodoɔ a aba no a yɛhu biribiara ka no ne yɛnim sɛ gyata koraa deɛ ɔnsuro hwee. Ɛ wohwɛ yɛatwerɛtwerɛ no baabi de mfoni bi gyata nsuro hwee. Gyata ɔsuro adeɛ, mmoa no bi tumi hwe wɔn kunkum wɔn. Ɔtwe koraa tumi kum gyata. Nti seesei yɛhu nneɛma paa na ɛbɛ no mede mmoa ho bɛ bebree bɛba efisɛ mehwɛ mmoa mfo kasa mfoni paa. Ɛfiri sɛ yɛde mmoa ne nnua ne nneɛma bebree wode bu bɛ no na sɛ ɛtumi ba nnipa daadaa asetena mu a anaasɛ abrabɔ mu a na ɛyɛ bɛ. Nti mmoa no mɛhwɛ wɔn de wɔn aba. Nti ɛbɛ no mommpa aba mede bebree bɛba. Ɛna ɛbɛ no bi wɔ hɔ nso a wɔn yareyare, wɔn ho ayɛ fi. Ɛsɛ medware ɛbɛ no na sɛ ne ho amfi a ne ho fi koraa na sɛ n'adwene wei sɛ biribi aba mu a na mawɔ no paneɛ aka ho na ne ho atɔ no. Ɛnɛ mewɔ asɛm foforɔ abusa mo ɛwɔ afikyire ase mommea nkɔ nkɔhwɛ. Ɛwiɛ, ɛnɛ mewɔ asɛm busa. Asɛm a mewɔ busa wɔ afikyire ha nom, mese agya koo gya me adeɛ bi. Saa adeɛ yi, obiara wɔ bi, biribiara nso wɔ bi. Yɛhu no hann mu, esum ba a na wayera. Ɛyɛ deɛn? Wonim a, twerɛ hyɛ aseɛ ma me. Piaw, ma me piaw na ma me kokromoti a ɛkɔ soro na ɛmma awura mfi na fa ma obi na twerɛ wo din wɔ me sukuu mu ha sei, twerɛ wo din wɔ ha sei. Mobɛsan ate me nka, mommpa aba koraa. Piaw.